Oh. One fama kofie. One fama tunsu. Fefem kakra bi. Edepa. Mate medase. Konkonti baya na de orefo aya minie. Konkonti baya de orefo aya minie. Amfami antunsuom, ono so amfami ankofie. Amfami antunsuom, amfami ankofie. Konkonti baya we hwe de orefo aya minie o. De orefo aya minie. Konkonti baya we de orefo aya minie. Amfami antunsuom, fami ankofie. Amfami ankofie na wa amfami antunsuom. Konkonti baya we de orefo aya minie o. Konkonti ba no se konkonti ba yawo. Se ni dini no. Idi pa no. Dini no. Idi shadaka mu. Konkonti ba yawo. Obi kretie konkonti ba onima ne kro. Konkonti ba oya aboa wote sa aponkyerene. Nsuom no on de woda. Ono wompie wotimi mpie. Dis obi na yi ne beto kokoso. Woda ho anso so a ontimi gya hwe ni wa yede wawu. Nti aboa konkonti ba ya banfo ede tonwum aboa konkonti ba wo benyini no waye den waye kese adani aponkyerene na tesa aponkyerene no so kyen konkonti ba no obedani aponkyerene obenyina ya kese no adani aponkyerene na ya na banfo metese wo mu de tonwum ena menso mekwaye anwum ma yewura santehene si asante ma de hia oye ohima papa senie na mekwaye ye mekwaye sa anwum no ena me maame die ehihye konkonti ba kanu wa ena obu okudu kankyire ni bo achi ukuada ena wadi akaninsam samo bone ha ni nyina amote yebo pa yebo ena me di ni nyina ahihye mu ma anwum no ye den eye de eden so so amanfo ni enipa asabi ye wo wiase ayate de eyi obia de wonti ase kura no ene de nsimfo na wonu nipa no wonti ase nso ade na de ene de sama nkwati en obi wo ma ate enso yenim nipa kro oye oboss anwum no ni na ye na adoa me ma me na nwom ebi no ya me to ogoto ku se da mena osi aburo bo timi de otima ma nkwati ana yeguye enye dua mani da mena mo okumugu obusa ho ani okumugu obusa ma nkwati akumomenso je atrane tenti abu ana mesumi frana odoma kuma abo we eno wa onwam bedumbo mai amankwati a damna osi aburo bo timi de otima ma nkwati ana yeguye enye dua mani da mena mo okumugu obusa ho ani okumugu obusa ma nkwati akumomenso je atrane tenti abu ana mesumi freja odoma kuma bo we eja wonwam bedumbo amankwati na wona oye biribie no wa amankwati samfo na ye biribie o amankwati no ye biribie ana se tutu na ye biribie o amankwati no ye biribie no wa amankwati samfo no ye biribie kura amankwati no ye biribie uwedina ba bebo no ye biribie kura amankwati na ye biribie ye na kwadu ye no ye biribie o amankwati no ye biribie mami eja yankopon unshirawo pa unshirawo onyame de obi di shirawo awerewu enye biribie ayesena bojo jo se buafo ena ense bi ne ye kan he se buafo na woni buafo a woni na musa wasam omobo wasam ya na me wonyum ni nyina no de me de pa eye ekwan ye de konkonti ba e fa so no o no muni ni ye kro ohwefo teacher adoa wa wonwe o so afa no ntube de oda anyum ni nyina we na ya ne de wasi konkonti ba do ohwefo ye minye menso no na ya me de o fa ni nkofie me anyum no masem binti na ma me to ye
enyum ne de me de onyum ne nyina na me de masem binti na me ma me to ye konkonti ba de ohwefo aye me se obu hon ma sabe ya wote yi ye obu hon ma onimu bi a ode wo no ho abetimi aboa wo no onfa wo nko ono amu so entimi moa wo mo ode wo kwa me aboa wo no ne ya ono ho kaya ono a won so a enyum de de me se nwum ni nyina me na ya me de konkonti ba manfo nwum a wo moto na me so me dane no konkonti ba hwede ohwefo aya me wan fa me yanko fi wo me na mo nye yie enso ayi mi ato atwene kokko so se mi nko na nanso mankwa ahene na nwum no no odasani nye hwe konkonti ba nso mankwa ahene nana ba fo ne nwum pa wo peno no ne nwum openo no afami atunsu ene konkonti ba yeken krai ena mo nkrofo bi abakurumanti ehwo ayeden ubenya o ma we ni nyina enka ne edu ahomache a so be yina to atwene kwa de ndi o wi ene obere oh ye dase pa nyankopɔ nyo kese o mo apomuden pa emi o mo ya de kura de o ne nya aka misisi miwu misisi urade nsame ya de ebe mate ebe ehun se wonana nso abetena wo nchen ono de sese kura de wo ye kura de ei na ndim katuwa bi ei mina mana manfo busam se enti abrantie ya oje ne ho menan a wo ton asanti enti na beti no de na hye ho na beti no de na hye ho enti wa bayi de ebusa no ohene ba amanfo busa se abetire no de na hye ho se kutu ane se bam